Ghana Law School provide professional legal training. No, one man he should license well-established institutions like GIMPA. Now, yeah, professional training no because I know many can say, Makola, omo campus or GIMPA. Your library no more use, your lecturers no more use, your facilities no more use, your classrooms no more use. Enti no ye wasa no manyina die na si won kwan say wo mon license gimpa ma yenso yenye the professional training no enti the gidi say ho no chief justice ordinary ko ho ebeboa because Ghana ha ye ni lawyers I lawyer for no nurse enti omwie mu na school of law no ye mwie na Ghana for bi Ghana ni bi opeso besu amra no ba no mesu amra enti no me challenge me wo a me fi say obefesi no oje no ho na say oni aban wo mo ye adwuma bomu a wo mo expanding the law school. They should give licenses to other well-established institutions like GIMPA. Na yenye professional legal training no. Okay. Doc yada se no adaje enwumre ja se afi na oba be hye adwuma ase nteje eguso aye kono a bibini ne se ekire adwene a ye be sa ba onche bi enwumre yada se pa no adaje a wanya amaye. Nyame enhyira wo so Dr. Kwaku Anane Jinde eyemranim focus ewo mayimu osaso ye senior lecturer pa ewo GIMPA ne yakọ ene no akwakodi enkomo no NPP amanyoko ne yen sakraye bi ene freedom panyifo beba party natena yekasia befa nkrata ade atue ma akopem November eda won beto abakase no omo yen sakraye bebre na panyifo kotena ase no ele beto odwa sei June boso mene da etoso aduonu nan no panyifo beba abefa nkrata na sada no ode nini na eba awieye na free July ne da etoso miensa ekopem da etoso nsia ne de wo mahwe adoso panyifo ene atoto so no behwe na de akani na wo mama etiefo so atena me no kasa de yira Alan kwadwo kiramaten akopa tena tena kasa won kran akofa ne nkrata ho ena ode to delegate no anim se wono akase wonim se ne mu odu no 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 ba wo betumi aboa abricate ni timro no so a omonto aba no emfama no of the 8-year term of our executive administration. But whether we succeed or not in reaching our destination on this journey will depend on the choice that the kingmakers of our party make on the 4th of November this year. The choice to select the new flag bearer and leader of our great party. I want to use this opportunity to make a passionate appeal to the delegates who will be voting in our National Delegates Conference on the 4th of November. As delegates, you are representing not only your own interests, but also the interests of the rank and file of our party. What the rank and file of our party are asking for is that they need a new leader who will satisfy 5 basic conditions. They are looking for a leader who will help our party to break the 8 in 2024 and help NPP to succeed itself in power. They are not just looking for a flag bearer. They are looking for a flag bearer who will become president in 2024, 2025, January. Secondly, they are looking for a candidate with a record of long service and commitment to our party, and also someone who will seek and promote the welfare of the rank and file of our party. But they are also looking for a candidate who has the vision to move our party forward and modernize our party. They are looking for a candidate who has the competence, the experience, and the knowledge to respond to the critical challenges of our time, which is to be able to create jobs for our teeming youth and to bring prosperity to our country. And last but not the least, they are looking for a candidate who will unify our party so that together we march towards victory in 2024. That candidate who fits this bill is your own brother, father, uncle, Alan John Kwadwo Kyerematen. And I'm using this platform to make a passionate and special appeal to our delegates
that if the people of Ghana are asking for Alan to become the next president of our republic, please make Alan the leader and we'll break the 8. And this is my passionate appeal to you. Thank you and God bless you. Madam Patricia. So, for Alan Koyocha Martin watch the same. I didn't they were bet to me to sworden and crata. Adaniama party not na ekasi dia menu swa. Delegate nan tomano nenyefe. Abusafo ento akase no so mamoni enfamo free sam komunum na enfamo enko eye afforestation ne eye Green Ghana dwumadi ekoso na no adana. Very Reverend eye Father Stephen Amua Jesse, one eye director of socio-economic development ya ewo Cape Coast eye diocese nim na ode futu akwa magana bai tituru ne mampani na nadodan kwakufo se na no ada Green Ghana campaign dwumadi a ye hyase a etuam bosumi mu nyina eni afi mu nyina no ebeya ekabi no mampani na nadodan kwakufo ado aban no edede mrante no maba wo ma ye adwuma youth in afforestation mu no wo ma ente kan mfiri wo no mo na sa mrante no mo mandi enkodi nua no a ye de tintim fom no achi no mo pete sunsuo na timi aso ba pasense ye beja ne trasa de sansemi tudwa wabra no ne ekuti bese for a professional konkonsene a oto ye nkrade free mfimfim mantemu Eric Anan ebutu mai kakra Christian for the was so bia de ne hoji san ne adua mu nanso aya na akoye aban ne o ma bi na ebia aban so oya no hu se a Christian for the hoji mu a obabo ayen edi kan no ko forest ho a on ma ye fa wo mu se omunye aduma wo ho enkanka for youth employment no premier oni omudi nkomo a yentu omuka ya fie nua no kra no na ye bibia wo ho omo Sompa enfia abesene for ye gi nua no bi firi wo ho benum ne ade no mi ni binum di nkomo a abentu a omuka nti na koye bibia wo ho ade pa bi hyase sei na ya nye ni ya beduru ba bi no na se ade na ye no kra ye de ano na eka na mu ye ngi ndi se ebeye ti mesra aban se ye hunu ade eye yende ade biara aban bia de beba ebeboa oman ebeboa edom no Roma sorry de ye de hu bagim ne aboa memom no se duru ba bi na ban na nkasa ne o ma bi nso a o ye no enkyere se ogidia aya na koye de din meka say ena ye dua nua ebinum gu kwaye mu tunua enam gold kakra o mu binyanti obi andi won chi enkopam won emra ya no mu ha ya ase de ko ase de ba nti emma ya hwe ya nkyirima no omo ngi de ye ni ndi nti mesra se ebra asore ebo modin se obeye de obetumi ataya ba chi awo nneoma pa yenim se betumi ama oman no adi ye no aban so onfa osienye oyo Abusante we a very Reverend Father Stephen Amua Jesse enayete nenken Amafo beka ya video bi etre wo social media pa ya Green Ghana dia wo de hihye suna no fiade ya ubehu omampanyi na nadodanko akufo ado se ne buafu ne ho yira no esane se omo Ghana national anthem no na obiti woni aduaduama ehu se nipa no woti wonye obia keke eye mempa asamo hene enutimi na wakasai dia mensa kankrata bi a efri sanhye abusua wala mempa asam na mebeken kankrata no munsam no ede amamo krata yi ekọ ama omampanyi na nadodanko akufo ado Ghana mampanyi etiasem ene se chapa kasia pa ena mede kwa ma His Excellency Nana adodankwa akufo ado Ghana mampanyi wochirema na no fia dadwumbo somene de tosonkono enu wonya invitation bi se Wombra University of Ghana na Green Ghana Day no wode hihye so etiasem 10 million trees in a day and I'm so emaniko bi na dwumadie no efri ase no wo mo hyase so mo national anthem no ama wo hu so mampanyi na nadodanko akufo ado ere nensa etinetine baabi no wo ka kire mantamu suafo emfimfini mantamu suafo onimonyafo Henry Kote se wo biti honum ti wo twe na adwen asisu se nipa na wote honum no wonko no wokoka kire ne se won sori
chief yi echire ma wosi eni die mu ada wode chopa kese pa ene ekwa ma omampanyi ene Ghana temamufuo ni nesa ne se wan hyeda se ebebo national anthem yi na watena se wo chire ma sada no de na ne ho mfa no kura enye boapa yo wose temamuni bia ni ho ya wote mrase na yebebo national anthem na watena se na waye mre na no wode no so no no krampo no no osusu se ebefri dwumadie no asentem se de be ya obekofie na watumi akwaje na home nanso amba ne sa eno na koye senie wontima se kakra enye se wo hyeda se boapayo bi yabebo anthem no na watena se no nteni monimu ya wode chopa kese pa e5 mantem sofo e de akọ ama omampanyi na nado dankwa ekufu ado na emom wo ka ne biom se na ne ho emfa no wo bonu humodin bia simple opening prayer no kra no wo be sore no no mo aye abom nanso esane sina ne ho edodo ne kakranti ena ekoma no eba se no nti wo de adesrede wei ma omampanyi ene Ghana man de hye wo se wono de won toto mra na sekura o wo peja emra no edokoso no wasa koyo hini yi die wo sisu biom se dani na emra ye di dwuma e wo ye man no wo be peja akosoro wa bra won toto na se de biara da enunti wo fasa nkrata we so apomampani ne Ghana foni na chew se wo musi ebufu ne de nanso yete na samase enya abotere edema no nyankopon hira wo bibia we de peace and prosperity and what the two soon was say. May God bless our homeland Ghana and make it great and strong. And our da say. Nipa nensa esha sankrate ya se eyemempa samohene ni togbe obodai ampel awotoso insia. Abusua wasa asemu ya ho and Greater Accra Regional Coordinating Council no so enwumre ya wom so de krata aba bonten se sa asem na siye Green Ghana dwumadi e course na no ada mampani na nado dan kwakufa ne mpompon so kese e course o Mensa Saba Hall a University of Ghana Legon campus ya mampani na nado dan kwakufa do hono de ne dua akokọ seye ya omoto nsafra titiru pe emomodo omone munyam eba beta kire no arawo semu esi wo hono mu a emra ne ye bo national anthem a na obuo ne anidie binom a na wose eye nipa binom e wo so mo de national anthem no a wono mo anye no video no mo chese nipa pi no a e kirem foforo e kekansam foforo e de e fasa video no no mo e kire se wo behia so mo ba bonti no ba be kiremu wo mo se o matete sa amanfo be kika se an mampani na nado dan kwakufu da se ne bufui e ma Greater Accra Regional Minister yen papa e ye herikote kura no wo pam no e de free ne nchen e ma papa na ntima metena ne nchen bio wo mo e chese no kura bi anim mampani na nado dan kwakufu do hunu se emra Ghana national anthem na e bono obuoni anidi a na wo se era no binum ahemfu bi ene mperimfo binum e wo so mo de national anthem no wo mo anye ne saa eno eno yi Greater Accra Regional Minister no asutire so wonko bo mama ne se enye saa ene ye kekere wo ya bia national anthem no e bono se ne sitie bia no wo se obuo ene endidi esefata wo mo e de national anthem no eno na Greater Accra Regional Minister okoya okokoyeye na okoyi mpenimfo ene ewura no mo a wo mo amfo buo ene endidi esefata ama national anthem no okoyi wo masutire na ohweye ene wo mo edi nkomo ne nyina amuo no owie wo sa betena Ghana mpani na nado dan kwakufu ado nchen ene ne toa so ema dwumadie ne ekoya ema dwumadie ne kura kwa wieye no wode mampani nyina tisi fom ema etitiru ene abrempon a wo mo eto nsafre wonum so mo mfo mani mo nyameta dwumadie ne chi no wo mo edinum ekotutu numu edida obia ase echeche obia ene obia edidi nkomo enti se ne agentre hanen pataku wo memu sai mampani na nado dan kwakufu de Green Ghana dwumadie no a ekoso no odwalai ema ne koko ne tie nie ya na se wotina ni mukura na ntie ma Greater Accra Regional Minister wo pam ne firi ne nchen no Greater Accra Regional Coordinating Council no de krata aba bonte anwumre ya echese sansem no nukre bia enim eye
bibia esiye na na mampani na na dodan kwaku for the Greater Accra Regional Minister na dwene asiso so nkotu ho anamonimum enye se no wo pam no de efiri ne nkyɛn a dwumadie ne nyina no wantimi ametra ne nkyɛn bi wei krata abedro nwumere yabusua ye de besim fancy ye tutu akwakotre tutu kotre chiri ye besa akoso ne akwakode ho nkomo ye to akase no soma ne mfam nkonsam fufrum na sunyane Central Prison penimfo eno mo sre ankrankra wo mo ensem wo bie se ye ntwi ani na ye mehwe wonum na brede wono mo ebre bi pa chaplain de mabono anyhow for regional prison service no Reverend Superintendent Gideon and Debugiri and na ensem chefo di nkomo no wo che se so we prison na esi wono mo sese no a prison fo na egu ho no mo no obi a da biada akomasika aban de ba so wo mfa mo ho bra chop money a aban yi di ba no 1 cedi 80 pesos 1 cedi 80 pesos and aban de ba se wo mo emfa enhwe a prison for no ne du ba bia ya na mu odin nkanka ne wo maduane a wo mo edie ene niema nketen bi no a wo se wo mo nsaka ama wo masetena wo mo tie ewiem de ne ya na akwakwa edene de ama wo nto wo sra nkwankra wo mo nsem obie se ya wo mo ntwomani emehwe wo mo titiru ene Sunyane Central Prison. See inside the hono adidie no ayede because adidie mu no den ewo yard still 1 cedi 80 pesos na still because 10 years back the nanka 100 cedis be to me ayeno ene into me bio and it stands the same and adding na yen to me en kan bebre na kakra amaka no binim se ye nyina yate enti ye ko no ye de be ko adwundwun mu na ye didi na kakra eka o de body sinikra o de ba ye beje e de amawom se wura ya de ho no kwasem no ya na areho because a prisoner e was a funny pa be se ahanan na ebre mu etumi fa be se ahankunu ene akire no emu rem pa Observe nti we aye chaplain na woda bono ene for regional Ghana Prison Service Reverend Superintendent Gideon Ndebugiri ene yetenen ken Winnie Fred abenabaini no wanya mfirihia no dunum na wato na nanom nsiedo ya ewo mankasime wo mfimfini mantem wedi mfanteman mansini namu na no memene dan no ne nuanom yensa edi agro wa bra ne nsuo ne to no na fensuo bi a wogusu a wosi mu ne ye negu omoso ereyi maame maame Janet bai ne wono no ne yensa ntwofo twetwe nkomo se da sem ne si ye ni na wodane ma yensa ntwofo sei meba intimidande ma no frem wo frem sister frem very to frem it's a J so albert na fensuo na ebu akulu nkwa ba na me saya na le ya chinochi mi be da ko pata sada bala mi dendem ti mi so ni mumpo onyeye na me nyi sise yeso abufre ma ya de bottle wall yi ade ti de nyame ala ku yonso bala mi sada dai sinate wa sise nsunu mpo awie no ti da mi dan ko no so akwa ne sapo aba ni wo nyina wa agine mu wa agura nti mi ti ndem ya wo flam ya ndem so ya achievement na mayinfo bia obi ala ni ha na me dem ka mukoti ni ma abeti ma akogbo yi ni gate ma nkote ni yeshem asana me fra bread e wo so sise bread ya fra ka ali so yinya ka ali su ba ya de ni tuma na ka itimi nkobi aka asana ya sa ya fra ka fufu ya sa ya fra ka fufu ma ka fufu obe yi na atu ma ya de ne ko e ko du Roman hospital all fu bi po sa ka ali su timi nkobi na no so bi aka odi ya sa ya yi ne to ka fufu ma abla mo bo wala ya ta se to sometimes you go yes bono de kana abena Winnie Fred ni nua be maketoa enso de to ye ne musa no musa nsuo keke firi nsuo ne mu na Sarah hosem yi ekosi ye ready go shina na sister yan postman am ko taje me ba na me nua ni gale won shina me ba na me nua no ko shede mu na me no ko na me nua no na mu twetwe gale won ko kan na mu se me nua no wa ba sine se o ko me hunu to mu no o di ase o ko shina awo mu ana me ye di na ko na me ti se sister we wa ba se me nua no
ɔda nsuo no ano hwɛ dɛ nti mekɔɛ na mekɔɔ meyi ne tutu baabi na mebaa mebɛka kyerɛ me na yɛbu nsuo no a yɛagye agorɔ so na ɔbea ne ho ɔmo na wɔɔ nankasa bu ɛyɛ nyɛ hwee na te nsuo tɔ pɛ na wɔɔ yɛ mu sese deɛ wɔde akwala ne mu akɔto Roman Catholic Hospital a ɛwɔ Mankasim yɛhwehwɛ mu ɛkyerɛ sɛ Central Regional Ghana National Association of Teachers panyipa wɔda no yɛwura Isaac Owusuo no ɛna saa wo yi a ebugu Winifred Abena so no ɛyɛ ne dia Abjanfo safe no wabɛka ho ayɛ ka mo sɛ Sompa 93.1 FM yɛnwumrɛ kaseɛ na nsɛm no bi a wo bia no yɛguso a yɛde ma mo style bia no wadwenkyerɛ ɛne wo nsusuɛ wode ba bɛka ho a yɛguso a yɛbe kaseɛ no ma mo na busua yɛbɛkenkan ɛde ama mo sɛ wotie nka osunya ne ne mpɔtamu a aha yɛ Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM ɛna wo Bruno East Mountain mu a sɛ ɛyɛ tachiman sɛ yɛ nkransa sɛ yɛ kenta aha Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM na asante mantam mu so no Sompa 93.1 FM wada menti anwumre ye kase ne sente no agi baabia ye to akase no soma mo na ye mfamo enko mo no so nkodi nkomo kakra ene se ye tete se Kumase Metropolitan Assembly mpanimfo bi tutu anamo bi ewa asante mantam ase na pragiane abobo ya agi kuro ya boso no omotu ni nyina ase apam wonum e de afri krom yebusa se ebehya se da bai ena sei enom besi edi se adwuma wei afasabre ya baabi a befa bia akwabisi na kai wo se mpragiafo obehyiehia wumi se nom besi edi dwuma nafa ya kwa ma no so ne ne maame afia kwa adu wona kasa ede makuma se Metropolitan Assembly akwa kwedi nkomo na yebusa se ehya se berebe afia majoy enyo na ho ye Erade adom Erade adom so me ho ye pa na we no mo be start da be pa bacho ma mention na mention we tifo nyina na officially de e was saying ka take effect 15th of this month na sa directive no take effect na ye engagement na ye nkita hodie kakra any amount for any pragiafo na so yes stakeholder engagement ni we say no a delay kakra fe na sha sen kakra nti the mayor directed say in a date na you see a besha say no ye ntwen ko na nimu kakra nti ono na be ma ye new date no na ono aso announce na sa directive na ye dia ba no so etimi atake effect na afia obi bebusa se sei ena mo besia ye no sabre ya pragie ya sa manfo ya agi atumu abobo ye ya manfo ya agi atumu sei pa ena mo besi aye no afia mpacho se onim ye nyina ye di no krama ho ana ye ya adwen a e se ye hu se eye pragie na abobo ya for wonjumedi a odi no ya share activity na ye nyina so hu se ye odi na activity tieno no holistically na also man no e na hwe say ye bebra kra na aseden but wo hwe KM na ye no say ye restrict omo dwumadie e wo Central Business District enye say ye si Kumasi Metro no nyina e na omo free na emom omo dwumadie a omo ba be di wo Central Business District no e na ye restrict omo enunti say wo fa be ti say o free some runabout na eba e o say odru race course ano honum anase mbom honum a ho na ye ne end point so officer stretch no so e dey ba so ofa some runabout no ofa Ashtown so a odru sub metro junction a ho ye ne end point a ontumi nto aso biem so ofa bantama so a odru Konfanoche na gia ho ye ne end point a ontumi ye den end to aso biem na ofa free RCC and enclave honum so a Rich Police Station and a end point. Okay. So if we so for life so neighbor, the kind runabout an end point. Okay. So ofa binchi ofa tonsu kofa binchi so we drew a Puma filling station honum so an end point honum. Okay. And so beba it was so factor of airport runabout. Now of Famenshia runabout. We drew a National House of Chief an end point I want to mean to us to be. Okay. Now wafa ahonjo afa Tinga Junction. Ehono wa baba
Ridge Police Station so yɛ an end point. Ɛna wofiri Asakari Mampɔn so na ɛba a woduru Aboabo Station a ɛhɔ yɛ wɔ end point. So wofiri Asafo so a Dunkirk ɛyɛ an end point. Wofiri Tech kwan no so na ɛba so a Amokom traffic light ɛhɔ yɛ wɔ end point. Nti saa 11 demarcations yi ɛna yɛayɛ a yɛse yɛde restrict ɔmo activities ɛwɔ Central Business District ne mu. Na efia ayesei no asoɔden wɔ hɔ. Mo apɛ mmeranteɛ bi de wɔn bɛgyinagyina saa mmea no a wɔn bɛhwɛ sɛ oduru hɔ no mu a so ɔno koraa na so ɔden ne sɛ ɔso ɔbɛtoa so aba a ɔbɛsan no ama no ada n'anim. Mo apɛ mmeranteɛ bi gyinagyina saa mmea no anaa? Mpatwan yɛde ɛyɛ guards for ɛbɛgyina hɔ ɛne NTTD for mpanyinfo a yɛne ɔmo ka yɛn ho no ɔmo bɛgyinagyina saa point no. Ɛna da a yɛne ɔmo mpanyinfo hyia a yɛn no soso no yɛka kyerɛ ɔmo sɛ wɔyɛ saa sobrakyɛ no a yɛbɛtɔ wo car no akɔ Central Police Station anaasɛ aba KMA yard mu na fine na ɛwɔ sɛ yɛde ma wo no yɛhwɛ fee fixing ne mu a yɛde saa fine no ɛde ama wo. Na efia wedi aminu mmienu nyinaa yɛbɛgye atom sɛ muntimi mfiti prɛko pɛ emetu saa na monwe wa bra mommɔ dawuro na monyɛ education ɛma sɛ bia memetwi prage a enkomitirimmentie sɛ nhyehyɛ a kemedi abanie nti medi so nti da bɛn yɛhwɛ mo anim sɛ saa education no ɛne publicity no mobɛyɛ ma mansa nyinaa ɛho sɛ nhyehyɛ a abanie ya bere wei ahyase a ɛyɛ adwuma nti mu nso ɔyɛ anokra wo buso a ntempare bia na mafrɛ wo afia sɛ bɛhwɛ nkrofo no na ɛyɛ wei wɔ ha na bia motu wana mo na bɛ na saa publicity no mo yɛ ahyase ne na medi kan ka sɛ esan sɛ delay kakra nti no ɛna ama saa effective 15th of this month no entumi anya adwuma no esan sɛ delay but say dem ne ka sɛ de nkitahodie na ahyase a yɛkɔ so nti ama paragraph on executive no led by Nuruddin Bikrano. Ono so can also a regional chairman for Pragiafo, ono ba meeting bi. Nti ye no mehia aye san kita hodie na e be san so ne o mehia biem. Nti to say the ye na ma aye transport subcommittee no. Eso ene na ma omo ye sa sensitization nyina. Nti ye koso akọ. Nti afia na kese we ni the Central Business District aye edum kejetia any Central Market one no ite bia misia no wo be kwa run about kura na bia odnani a tres antas run about a send you utimi fa ho utimi fa ho ya da se enkomo we de ebe mo aso abu ite bibia ni a eja ye be sa pinu ya da se pa no ada je nwumre yo abusuafo ye nua ba fia kwa du e kasa e de emakumase Metropolitan Assembly ni akọ ne nkyɛn ene no akọ akodi nkɔma agye nkyeremu no yanto so ne anko ahafomantam no mu commanding officer wo Kenya Police Training School Chief Superintendent Samuel Omari wono eno de adesrede kase pa tumpanyifo no mu sɛ omu training school no ehia akadie bebre ye beboa ama omu tete adwumadi a wo mu di wo honom no SCP na sita wo kyeremu a wo mu hia bia ya esuafo yi betena esuade no mo so akyerɛkyerɛ wo made wo mu hia edibia nso na offices so kra no wo mu ehia bi wo de sansem wo nyina atudwa wa bra oba nan ekopie mu ewo Kenya Police Training School ho. General staff, I didn't have enough, but I knew it was in stages. Fortunately, this is supposed to be a classroom block, but we managed to use some as my office, my second in command, and then the general office. So currently that's what we are using. And if you can see this structure here, that is what we call the mess, or the dining hall to the ordinary person. Wow. And looking at strong men, 395 people eating from here, sometimes is a big challenge. And I think Abusiani Pakasa ye Chief Superintendent Samuel Omari no na commanding officer ewo Kenya Police Training School. Ya the more kwatro nie na abusian hine popropo ne ade hye watro ni abonten so na esre aban so ntwere ne mehwe wunum na sese de ya ne ede ya ne ba ko pede sikro mu no mu a sese amanfo pran o mafa ene se politin bag etu mu usum no mreku ma no yigum sa no abonopo woto na namwie mu ba utira nye ya elande o shirt mu na se edio elande o pampa mu a na kwa ya sembo fro enti odi awusie
bom ponsem da ko a watosum ye no ayo hine popro pass say wasof ne mesoye ya wo hwe adehye a ewo atronie so na one Sompa FM di nkoma wode adesire eto abam mpanimfo nim so moncho mani mehwe wunum na ya ne ebi ni krum honom a ekwan amanfo fa so je omonan no akwakọ ha dwene pa so yes ejabia nan eno no yade a etosini na nsuo ya no eno so emo odene wa ha nti yebeba madina ase aban beboaye se yetra ye regional minister of frikurum ha nti yebesere no na saa de me ya laki wo atoni nyina aboaye amabia aba maka kire mamanfo se sese yenyina se de otumfo kaaye no yenyina yenye baako se de kure metum makawo nyina atwe yenyina ba ye baako emfa hu se e mansu yi wo ne obi wo kura no ane wani wafa eno no nkaka se nipa no ne oni ma fanti menne no ya aka na bibia tesa ye da ni a wontimi emfiri kurom ya ha ya na obetina nti ye se ni ne wo nyina ba ye baako ana se obi a ebe ye nkabo mu amakure mpuntuo ne nkoso abakure Osia we yo hina owo atronie odi awusie bomponsem da ko a otoso mienu na yete ne nkan Ebusiantete ya beto ya pono so kyerese kopie mu ahafo no south east papa bia ya fra no akwasi bekwe no no kwade wonya be 65 years atwitwa na yere pa comfort nyako wo manka so mafuo mu atakrom ene ofiri mankranso ekwa adudwama honom na wotwitwa oba no amame no kase de wakopie mu wo mankranso government hospital ho ena woje ayarehwe na rei mame ene amane bofo twitwe nkomo cheche nsem ni na ede mayensei oba ya me hu asa o se kwasi bekwe one ne wo ho aisa awade no so pa ono ni kuna oja no nsa ena ma ne gya awade no one na wonum nsa ne nti na ma ne gya ye ti so no no nsa ne de antumi ne entena no so obu obegya one na tena be ye mfie duni o onja nsa no na nsa no obeka sa nsa no kwa na ekoso me ka se gya ne ko ye me hu ade a won ko me so me kometeresi ye kwa ni na sa no na be nde na yatimi atena okan wonjai na ore na wo ba ye no na oti kokko hweso bi bekwen no na amakomhima na saase bi da no sa no no so ba ye no ye ne so onya asase a nko bedo na okohu ye na wo se sa de a wo na wo so pass asase ado na de wo panipa de a ye den ama no ti se wo be ya na oba na obebo me ne bra Ibrahim na amakomhina de na si atakurum no obebo ya mane na so wo ye de a me kwa ka ho asema ma na Ibrahim na me ne no si mu ne ko na amakomhima ne ba no ho na se wo ka wo kura na wo me pa wa ma wa ya ma me na se wo so wo ntimi nge bi na ba ye me ma ye ma ne de ma ye na amakomhina ne de e wo ho sesi ante na mete ho Bible so mienu ni no na omo obi ati ni baabi nti nna no de oba no abeto be fa nam kura wa ha akototo nnura no na ode aba burani kuru abeton nti obeton wie ya na me ko nam sa na nam na asade ade na wadu burani kuru wanko fa nam no bi ansan ametoto ana na o se me ba ne ko afom nti me metino otina okọ kakra bi kura me ko ni fie ho no ma ansan nduru me fie na me tese ne ba ne frɛ wo fon so de se me nka me ho mra me nka me ho nhia wo na de ase wa se kwasi bakun atwitwa ne maame ozo otwa ne ha sei pa na ohentade atata so ti na hiri de atwa pa ma ho de abie pa ma bekutafo na apam ne ba no tumirika free otia mu saa se kofie ka ho ne kwasi bakun na twitwa me no ndi akora ne free ase ho no a afo no so ayese popo na akora ne wase ofuru so no oba ye na kese wadwane agya maame no wo fombo na chese ya kasa ena ba warifo yinteme na nam so ema bema na kwasi bekwen etwitwa na yere comfort nyako we yenkyerkyere mu a oba ne maame ede ma ya ma ne bofo Ebeneza owusu ansa yenko amano so ne yenua Kwame Redu enkodi nkomo enfree Swame interchange ne so busia yate se eje nya babedu contractors ne do mo mfidie abegu Swame interchange ne so a yeso o mashase ye wotu fom ye ono so e market down ho yenko na yenua Kwame Redu ebutuo yene ne nkodi nkomo kwa majoy Maju Olivia
boy nkɔmɔ ɛsɛ na contractors na ba be gyina mu so me interchange a ɛsɛ run about no so ɛne nkyɛnse a na brambram ho nyina no wo mo eyi free hɔ no mo a excavator ayo excavator ne bi na esi hɔ no boy nkɔmɔ wona wɔ hɔ yo Lydia mame na wasɛ de wadi kanka no ɛyɛ no kwesɛm pa na ɛnɛ kama ɛsɛ sɛ wo hwɛ so amra about hɔ no mo a bɛyɛ ɛnɛ kakra na busumi kakra ni kɔ afie ni ɛna ɔmampani ba ya obetwa amom sɛ rabat interchange no ɛsɛ yɛde ma adehye wo kuma sɛ santoma ntɛmɔ nyinaa na enipa ahwɛ anim a na amanfo ahwɛ anim saa ɛnɛ nyame nkyɛ deɛ last week mu ne nya ne nkyɛ sɛ majority leader ebedi nkɔmɔ wɔ Sompa na wɔka bi sɛ huebe na wɔtwe mienu anim a edi anim yi no anye yi kwa no adwumafo betumi aba so amra yɛ me kai deɛ bɛka ne sɛ deɛ majority leader kan ne yɛrɛ sɛ kyɛm sɛ bonsi yɛ kan no ayɛ adwuma ne san sɛ ɛna nɔpa bɛɛ nɔnso kɔ nɔnwɔtwe mu ɛna yɛhu sɛ excavator funtum asase no bi no ebi abɛɛ bɛsi so amra about no so na kama sɛ bia sɛdeɛ daa yɛhu no no ɛbɛyɛ hwɛ bɔ ada anaasɛ bia ne bɛtumi ayɛ ampampa bɛpem saa bɛyɛ a mene wo kasa yi woba so amra about no so a mfiri a na ɛwɔ soɔ ɛna afi nkyɛnse a ne yɛde agya ho nyinaa no ne ka sɛ yɛadu no nyinaa de afiri kanko no ho na wohwɛ kanko no nso so no mfimfini no hɔ a wobɛhu sɛ excavator no ɛnɛ wadi dwuma wadwiri no nyinaa ɛfam nnɛteɛ wakeka no nyinaa sunsum hɔ na wohwɛ sɛdeɛ a ɛnwoma nsi kɔ no a na ɛkama sɛ dwumadie no ɔmokaa sɛ ɔmbɛyɛ no ɛno ɛna ɔmo ahyɛ ase a saa bere no ɛkɔ anim nti libia sɛ wobɛhwɛ ha no mu a saa mmara about no deɛ ɛnɛ asesa ne tebea ɛsiane sɛ yɛfuntum asase no ɛsu no nyinaa no abɔ baabi akuakuakuakuakuo a ɛkyerɛ sɛ anwea a ɛwɔ hɔ no mu a bi a ɔmo mpɛ no ɔmbɛtumi atutu anaa ɔmo asesa ɛde afiri ha enti sɛdeɛ a na yɛwɔ sɛ kyɛm sɛ bonsu kan no kama yɛ sɛ ɛtumi aba mu pɛpɛɛpɛ a na yɛba yɛbɔ mmɔde sɛ nkɛne adwumayɛfoɔ no bi bɛdi nkɔmmɔ na ɛno yɛ ɔmo nkyerɛm sɛ dwumadie deɛ ɛyɛ nom ana ɔmo ahyɛ aseɛ nanso sɛ yɛpɛ mu nkyerɛmu pɛpaapa sɛ bi a dwumadie na ɛkɔ so deɛ a yɛmmerɛ ɔmo akakye ɛwɔ kɔdeɛ ɛhɔ na ɔmo mpanimfoɔ nyinaa wɔ nti libia meka sɛ yɛi ɛna mpanimfoɔ ɔmo ba asase no so no ɔmo awie ɔmo adwuma a ɔmo de ɔmo mfidie no asan akɔsi so abe police station hɔ no mu ɛde akɔgye apolisifoɔ sɛ ɔmo nhwɛ so ma ɔmo nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena nso so no ɛfa a ɔmo bɛtumi ɛde akɔduru nso so no ɔmo bɛtena aba abɛtoa so na ɔmo ayɛ deɛ sɛ ɔmo yɛ nti libia wobisa yɛ a so ame interchange no deɛ nnɛ yɛde yɛni ehunu ɛne obi a wɔretwa mu a wɔte ne kaa mu mpo ehunu sɛ nsesan aba so a dwumadie no a ɛrekɔ soɔ no sɛ mpanyinfoɔ antwentwɛn wɔn n'ase na wɔn deɛ ɔsɛ yɛyɛ deɛ a biribiara bɛtumi akɔ ɛso kamakama ama dwumadie no so akɔ na ne yɛ hwɛ sɛ nkeɛ ne amanfoɔ nso bɛdi nkɔmmɔ na deɛ ɛkɔ no nso so ahwɛ sɛ ebi ti no libia yɛnyɛ awɔ ne ntum na yɛne amanfoɔ bɛdi nkɔmmɔ wɔn a wɔte bɛn ha nyinaa yɛhunu sɛ ampa adansi abam sɛ dwumadie no ɛbɛkɔ so ampa. mate meda ase boaboade aka no ɔdɔmfoɔ yɛ adom a ɔtena na yɛde abrɛ yɛ tiefo yɛda ase paa yɛnua kwame redu ne yɛkɔɔ ne nkyɛn yɛnto so nyankɔ ofori kurom mpɛ so ntete a yɛnya ɛne sɛ ɛwɛ bi a ɔwɔ agigya zongo atwe sekan ɛde awɔ abranteɛ bi esusu sɛ ɔno no ɛna ɛte ama abranteɛ no afiri mu yayaaya edua yɛn nsa ka ɛyɛ Jennifer Apia na dodoɔ na frɛ no maame akua na no kwasi ada kasakasa na ɛbɔ mu mienu ntam o ɛna ɔtwe sekan ɛde wɔ abranteɛ frɛ no Joseph Bawa na ɔbaa no wɔ 32 years ɛna bɛrima na wafiri mu no nso wɔ 28 years na kyɛ sɛ ɔmode abranteɛ no duru Tech Hospital deɛ na wagya mu dadaada abranteɛ ne maame ɛyɛ maame Hawa Alasa wɔno ɛna ɔne ama ne bɔfoɔ kasa ya ɔkyerɛkyerɛ nsɛm no mu ɛde ma yɛn Didi Joseph Bawa na ne mpana wɔne ne wɔ hɔ no akasakasa ne si wɔ mu ntem wɔn aka koraa ma asɛm no atwa afei wɔn mu pie abɔnten asɛm no akɔsɔre wɔ hɔ dendenden ma ayɛ sika atwe ma ɔba no atumi abɔ awuro bi dɛm akɔtwe sekan aba wɔ me ba no ma me ba na tɔyɛ mu hɔ a wankasa bi asɛm no aha me paa nti kwan yɛbɛfa so a case no yɛbɛ pagya case no nna me wɔn atena bɛyɛ wɔn anya bɛyɛ 20 years wɔn bɛnyɛ 20 years wɔn kuta nkwalaa mmienu na baako afiri ɛnkyi because ɔbaa no na ɔha adwene kakra ɔbaa no yɛ mɛma sam kakra nti ɛnam so koraa ma meka kyerɛ abɛma no sɛ ɔhwɛ no sɛ ɔbaa no mɛma sam no a wɔyɛ no ɔntumi a wɔnya nso na meba na meka still sɛ ɔta no nti ɛsɛ no mehu deɛ ɛsi yɛ kwatee a ɛma ntɔkwa no sɔre nenenden a ɔmoko wɔ ha wie kɔpie abɔnten a nipakum baa mu trɛ mu hɔ na asɛm no hapee
abranti a wono anem pena Jennifer Pia dodo na atanim se efra no maame akua de se kan wo no ne maame hawa alasa no ne central focus ya wo twem se ewra no kwa de wadwane o ntu oja asem no mu ade ma police for se wo soro mo ada omonyo amadwuma yɛde asede ma universal natural clinic ɔsɛ menka nkyɛw sɛ ye enumpe sɛ odompe ni sɛ bu sɛ mututu wɔ sɛ yɛ sasabrɛ tɔda na asɛ odompe ni mu ayɛ mmerɛmmerɛmmerɛ na o pɛmoa mesrɔmfoɔ ne nkyɛ baabi sɛ universal natural clinic sɛ ebia stroke so yɛayɛ obia ebubu akawato hɔ ɛma okeka ho nkeka stroke no de ayɛ obia for ne ɛkyɛ universal natural clinic na yɛnhwɛ sciatica nyina yɛyɛ ho adwuma ɛna wopɛ massage so a yɛbɛyɛ bi ɛde ama dodo yɛ no to nkyɛne a malaria nom typhoid nom hepatitis B ne C ne D nom nyinaa yɛyɛ ho adwuma stomach ulcer ɛne yɛfunyadeɛ bia so no wopɛ ayaresa for ne ɛkyɛ universal natural clinic yɛwɔ atonsu esli yɛbɛn bonsuom hɔ no mo ɛne yɛni nkɔmmɔ wɔ 0200158272 0200158272 and African origin travels and sports tourism say yɛnka mo say ɔdɔm for yɛ adom a under 23 ɔmo African Cup of Nations no ɛba so Morocco abɔnten so ɔde gye ho sɛ wopɛ sɛ wokɔ bi a wei ɛboɔ no nyɛ de bia 5,000 Ghana cedis connected to hɔ no 50 million na ɔmo de wo sen 50 million no so tua o visa fee wom accommodation wom transportation and you do play na wo be fro dia ko Morocco abonten so no ne nyina ewom om so ma ye nhihye bi a efi June yi e de kosi July o pese wo kɔ France o pese wo kɔ Germany o pese wo kɔ Italy o pese wo kɔ Spain o pese wo kɔ UK mesro om se kwanu ani fo ne ekire wo matena ye na ne o medi nkomo we eye bosome ba ko pɛ eno modidi sa adwuma we from June edi kusi July ena saa kwan we ya bie dia mamamfo de hia ene so obekɔ na no matena se so ombejo 5,000 Ghana cedis ombejo visa de ma wia na omo agisika omo ene udi ano no na ye de passport ahye wonsem tipa na kese okɔ abro chiri mesro zezede ya de na ye ndie kwan no to no mako ko na de ndie nya de a ye ga kɔ ne be hyeda fa bia saa from 0544 322 112 0544 322 112 and a 0544 347002 0544 347002 na fe yakɔ 3A Herbal Center ya kwa 3A co capsules wa koko etutu ase e de ama yen Food and Drugs Authority mpanimfo agye atum enye na ewudwa so koko aduro we 3A co capsules no enye amanfo koko aduro no a onum a wontimi nkɔ baabia no a oyembe tua akobizi ne kan nia wa hwia no akɔ flash ho mesro 3A co capsules so yasem keto e gentle wo ye fununum onum obetima kwa adwuma betima kwa koyo bibia enwumere wo ba na kyese obeyi ne mana guade anim anu wayi pepepe odo ani che kwalinak nom dani heba misi heba ne apidanke a obenya bie ato for 0546107107 0546107107 na yeni nkomakwa yenkwai yo ene yenkwai yenko medindi yabo amalibi aboga enwumere mene Asadan Koma production team ebo echi do manwumre ma bia wo bia ne timi ba besom asante ebo Benedict ne yesemu for penny kukua Veronica Jando ne chinchin fidie ne ba ye akoso ya somua ya Grace ne mrante ne ma ba wano a womo ewo Sompa FM newsroom ba bedunum ene ebo echi do ma bia wo bia ne timi ba ye ba besom me ko die na chesemia me papa ye Bishop Justice Ajimadua Christ Healing Chapel so for penny and a me mana ajo enwumre ena ekoba jesi simprimu bema ba kopo wofia eno no ba kopɛ oni ko furia baba betenase omudi som ede amaye ne nkomo ne mu ode ohun mu ode gen no ohun gen asem no a mo obza for sit na de eje kuroi etitrase na yemfa nsɛmpa ensom yedamase ama mumuni tie ene hwa enya ado anwumre